Excuse me, excuse me. Adomako Nyamekyerɛ ɛna ɔno nso aba abɛdu n'abusuafoɔ. Ah, wei ɛna ɛɛ Lumba ɛbɔ nnwom sɛ ɔde n'akyi agya no ampa ara nso. Ɛɛ ɔno nso so ɛrehwɛ ma biribiara akɔ kama nti ɔno nso abɛpiem court a ɔrehwɛ sɛ ɛɛ biribiara bɛkɔ so yie ɛwɔ court. Krataa wei yɛ krataa a nnipa no bi ba abɔnten ba bɛgye akyinnye ɛka sɛ mama Akosua Serwaa Fosu ɔyɛ divorcee kyerɛ sɛ yɛgyaa no awareɛ anaa me brada Lumba wɔgyaa no anaa maame Serwaa agyaa awareɛ nyɛ nokorɛ bi anim ɛno a mekɔgye wei wɔ German embassy German aban asan si wɔn de wɔn stamp na ɛte nsuo. Ɛdɔ, ɔdɔ, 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 nkabom ne nkunimdie ne yɛpɛ. Yɛ manso, Kwadwo Fosu akyiri manso deɛ, yɛmpɛ bi. Nanso ɔte aseɛ no, ɔkyekyere nnipa werɛ, ɔtuu nnipa fo, ɔgyee nnipa ni. So ɔho no, nti ne wu akyi, adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛyɛ manso? Adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛyɛ wantwiwantwi ne sɛ bi nea ɛmfata ne nea ɛnsɛ? Menim sɛ Onyankopɔn so nti, n'akyi nyɛ basaa. Mpaninsɛm TV. Ɛnɛ yɛ 28 October 2025. Ɛnnɛ na ɛyɛ yɛn nua bɛrima Charles Kwadwo Fosu nnwontoni a wagye din paa wɔ Ghana ha baako. Ɔkɔɔ ne kra akyi na ɛyɛ ho nsɛnsɛm ayɛ pii nso. Sɛ hwan na ɛyɛ kuna sɛ ɛɛ abusua anya kwan ayɛ ayie ne nyinaa ɛnnɛ ɛna yɛba bɛpem kɔ. The ninth a ɛyɛ October yɛ mu ɛna abusua no ɛbaa court. Ne nyinaa ɛyɛ maame a yɛfrɛ no sɛ Akosua Serwaa a ɔyɛ Charles Kwadwo Fosu ne yere. Ɔresrɛ court no sɛ yɛmfa ɔhyɛ nto ayie no so na ɔmo antumi anyɛ ayie no. Afei nso nti a na yɛtete ne sɛ na ɔresrɛ court nso sɛ court mmoa na ɔno nko ara ɛnyɛ kuna abusua na deɛ ɛno nso yɛ deɛ na ɛka ho a na yɛtetete na ninth no ɔmo baeɛ no court kyerɛ wɔn sɛ abusua no ne ɛyɛ ɔbaa a yɛfrɛ no sɛ Akosua Serwaa nkɔ nkɔtena ase na asɛm no wɔn nyi mfiri court na wɔmfa nkɔ fie na wɔn nkɔ nkɔsiesie na sɛ amma ka a na wɔn san so de aba court. Ɛnɛ ɛyɛ 28 yɛaba court, yɛba abɛtie nsɛm no sɛdeɛ court bɛka de afa. Abusuafoɔ, na yɛgu so a yɛwɔ court dan mu ha no, yɛhu sɛ nnwontoni a yɛfrɛ no sɛ Nana Adom Ako Nyamekyɛ waba aba abɛtu. Afei Evangelist Papa Shee ɔno nso waba aba abɛtu. Afei wɔn a ɛtae Akosua Serwaa akyi wɔn aba abɛdu. Abusuapanin abusuapanin of the moment, me ankasa me kurom ni. Ɛsɛ deɛ abusuafoɔ ɛretwe no no, yɛtwe ne dawere ɛnyɛ asɛm ketewa. Abusuapanin ɔno nso ɛnɛ yi na dodoɔ no ɛka sɛ ɛnɛ deɛ abusuapanin wanhyɛ suit nnɛ otutu ntoma abɔ ne kuntunkun kama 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 ɛde aba abɛpie mu wɔ appeals court ɛnɛ Kumasi yɛwɔ a yɛde ɛho nkɔmmɔ nyinaa ɛma yɛn ahwɛfoɔ a mprempren. Na abusua maame nka wo sɛ wɔ saa ɛnɛ nkaebɔ a yɛde brɛ mu no, kane hyɛ no so sɛ court yɛntumi mfa yɛn cameras nwura inside. Etia court mmara ne court nhyehyɛeɛ. Eti yɛretwɛn sɛ wɔn bɛfiri court aba na deɛ epie firi mu wɔ judge panin a ɔbɛtena asɛm no so no, ebepie firi n'anum de aba no. Abusuafoɔ yɛatete de afiri alɔyafoɔ no nso nkyɛn. Afei yɛhyɛ mo bɔ sɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛne abusuapanin anaasɛ wɔn a ɛdi Akosua Serwaa ɛna afei nso ɔdɔ buroni abusuakuo no mmienu nyinaa no wɔn a ɛtaa wɔn akyi kyerɛ akunafoɔ no mmienu wɔn a ɛtaa wɔn akyi no yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya wɔn ɛnamsifoɔ no yɛne wɔn atwetwe nkɔmmɔ. Afei nnwontoni Adom Ako Nyamekyɛ nso yɛsan so ne no bɛdi nkɔmmɔ na yɛabisa no aso court ɛdeɛn na court kan na asɛm no ɔma so mu sɛ sɛ abusua Kofi Afriyie yɛne yɛ team no nyinaa ɛho amanebɔ no nyinaa ɛma yɛahwɛ. Deɛ ɛkyerɛ w'adwene biara bɔ mmɔden sɛ wode bɛfa comment section hɔ. Afei nso numbers no a ɛda screen no so no bɔ mmɔden ama yɛn nsa nka na wo nso w'adwenkyerɛ no yɛhu sɛdeɛ ɛho nsɛm no ɛsi teɛ. Bɛdi no Kofi Afriyie na mmom kae ne sɛ nso sɛ abusuafoɔ bɛduruiɛ no mekyerɛ Papa Shee bɛduruiɛ yɛnya akwanya ne no di nkɔmmɔ kakra. Afei nnwontoni Adom Ako Nyamekyɛ nya akwanya ne no di nkɔmmɔ kakra. Afei sɛ wohwɛ a mpanimfoɔ akukudam a wɔn ɛba bɛpie mu wɔ kɔɔto no nso nya akwanya ma wɔn nso ano bi nsɛm ansa koraa ma wura kɔɔto dɛm no yɛkyekye bi agu mframa so so a yɛntie mmra na afei yɛnkonko tie deɛ kɔɔto nso bɛka akyerɛ yɛwie a deɛ aka akyire nyinaa yɛma wɔn anim wɔ so ɛsi wɔn yɛde ba abɛso. Excuse me, excuse me. Ɔfa nie ɔfa. Ɔfa wadi baabi a. Ɔfa yɛ bi kyerɛ a wayɛ ade sɛ wasa aba. Ɔfa di na aba no. Ɔfa ɔfa na ɔkɔ kɔkɔ. Ɛyɛ akɔ koraa. Na. Mpoma ɛne abusua no nyinaa ɛne yɛ brother Charles Kwadwo Fosu Papa de Lumba Awurade Nyankopɔn nhyira mo nyinaa for the support for the truth may Yeshua bless you so much shalom we meet God bless you all. Papa si. Sɛ constitution yɛ gyidi ɛwɔ Ghana constitution German foɔ de yɛ gyidi ɛna Onyankopɔn asɛm ɛna ɛyɛ constitution yɛ a govern the whole entire planet yɛntumi ma side chick foɔ ɛma ma mɛsesa no it's not going to work this generation ɛsɛ wɔn sua biribi ɛsɛ sɛ yɛsua nimdeɛ ne nyansa na yɛsuro Nyankopɔn. Maame Akosua sɛ wɔn na di statement ato abɔnten sɛ German embassy na ɛde aba no anaa? Ɛyɛ nokorɛ, me ana mekɔgye ne nnora. Ebi. The German embassy. Wei from German embassy. Wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ. Wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ Daddy Kwadwo Fosu Lumba ɔda so ne maame Akosua Serwaa ɛware nie ɛna mede ba ɛbrɛ judge no German embassy. Ɛɛ judge na ɛsɛ kɔgye bra anaasɛ mo ana mo gada ɛka ɛka yɛ ɛka yɛ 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 evidence ho because wɔn kaa sɛ yɛgya ama ma Akosua Serwaa Fosu ɛna yɛ sɛ wɔn ma yɛ prove wɔn antumi ɛna German embassy ambassador no nora. Ɔde wei sei maa me, councillors no de maa me sɛ memfa mmra. Obiara bisaa me mfa ma wɔn sɛ mama Akosua Serwaa Afosu, daddy no ba wife, wɔn da so ware. Owuo nko ara na ɛbɛtete wɔn ntam. Nti wohwɛ a wohu sɛ Germanfoɔ ayi wɔ so ɛna ɛwɔ so no. Germanfoɔ. Kasa wɔ so. Wɔn kan no bɔfo na wɔn kan German kasa. Ɛɛ German kasa ɛna English. Dabi dabi. Ɛɛ kɔɔtu asɛ wotumi. Mɛmɛdi mɛma mo ahunu sɛ yɛni asɛ sɛbe yɛ. Yɛbɛtu mfuturo agu obiara ani. So ade ase. Maame yi mfa original koraa nsa nkyerɛ mu. Wɔma obiara na adan mu. Aduru mmerɛ sɛ Ghana yɛ nyinaa yɛsua ɛnokorɛ. So ade ase. Pàtó wɔn. Germanfoɔ wɔn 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 dabi wɔn Chris na ɛbɔ so no. So wɔn. Wontumi wontumi ɛnfa. Pàtó mi ɛrɛ Chris. Why mpàtó ɛni. From German embassy. From German embassy. Ọmọ da so ware. This is the breaking news. Okay. From German embassy. Okay. So ọmọ nyɛ awale. Ọmọ nyɛ awale. Nnura mi kɔ hɔ. Yɛdi ka akɔ hɔ nso. Yɛ present yɛ case ọmọ di ama yɛn. Nti Awurade nhyira mo nyinaa. May the Lord Baba last one. Baba last one. Ma ma ma. Enya di bi bia. Ɛsɛ sɛ judge hunu sɛ ọmọ da so ware. Nti German aban ɛne German government wɔn se mama akɔso asɛwa wɔn fɛ no frafosu German kasa no se frafosu means na sɛ fosu frafosu wɔn da so ɛware nti enie mede firi German embassy na ɛde ba to support our case may the Lord God Almighty bless you oh ɛwɔ awurade Nyankopɔn nsam. Obi si dɔ bɛnya wɔ Germany nti na woyɛ saa. Mepatwɔ meti mebɛɛ wiase mabɛbɔ bra mato nnwom. mayɛ deɛ meyɛ nyinaa sɛ awurade afrɛ me awurade afrɛ me meka nyankopɔn asɛm so ade aseɛ meka awurade nyankopɔn asɛm na awurade nyankopɔn no ɔyɛ pɛpɛpɛ yɛ nyankopɔn so ade aseɛ yahweh is the true god yeshua is the true justice god ontwa ntorɔ nti yɛbɛyɛ kristofoɔ ne yɛbɛyɛ agyidifoɔ no ɛsɛ sɛ yɛma awurade asɛm yɛ pɛpɛpɛ yɛma generation bi anaasɛ deɛ kane ne ɛwɔ wiase a yɛyɛ no ɛnyɛ a yɛma mɛfrɛ no sɛ ɛyɛ. Ɛwɔ mu sɛ Bible aka sɛ nna edi akyire no nipa bɛfrɛ papa sɛ ɛyɛ bɔne na yɛafrɛ bɔne sɛ ɛyɛ papa. But Bible say you shall know the truth, the truth shall set you free. They say yɛhu nokorɛ, nokorɛ no ama yɛade yɛn ho. May the Lord God Almighty bless you all. Momfa mpaebɔ nyinaa nta akyire. Awurade nhyira mo nyinaa. Why? Stina Fosu wɔ ha ɛna yɛka sɛ yɛn nua baa aka yɛka sɛ ɛyi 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 mela maame so adi aseɛ Faustina Faustina Fosu so adi aseɛ nti yɛsrɛ mo abusua no nyinaa yɛ baako mo nyinaa yɛ ma pɛpɛɛpɛ yɔmmra na yɛmfa yie nto ayie yɛmmɔ mpae sɛ biribi biara ɛbɛyɛ kama yɛsrɛ awurade sɛ biribi biara bɛyɛ kama because mpanimfoɔ sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔde to no amfa nto a ɛfiri tɔ sɛ yɛanyɛ nneɛma pɛpɛɛpɛ a yɛammoa generation no a ɛwɔ hɔ no anaasɛ generation a ɛreba no Nyankopɔn nso koraa de bisa obi biara so ade aseɛ nti ɔsɛ deɛ nipa guo no nso so wobɛtwa. Ɛna deɛ ɔpɛ sɛ obi yɛ ma wo no yɛ saa ba no. Nti wontumi nka sɛ deɛ ɛnni hɔ no wode to hɔ. We are doing the right thing sɛ ɛbɛ please our father who is in heaven, ɛbɛ please Yeshua HaMashiach. God bɛkenkan Matthew chapter number 19 a Yesu bɛka awareguo ne awaregyaeɛ ho nsɛm. Wɔn de divorce baa n'anim, ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ wɔn. Nti wei sei so saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Ɛna bɛkenkan Awurade asɛm a Luke chapter number 19, eh, 18 nso so a Awurade saa ba bɛka nsɛm no so wɔ hɔ. So ate aseɛ, wate aseɛ, ɔbaa kunafoɔ bi a ɔde n'asɛm kɔkɔ daa gyɛɛgye bi a na wɔnsuro Nyankopɔn. So ate aseɛ, na ɔmmu nipa biara. Ɛna ɔse gyɛɛgye ebu m'asɛm yi ma me na nipa bi pɛ sɛ wɔn sisi me, nipa bi pɛ sɛ wɔn tiatia me fa ahodie so. Na ɔde n'asɛm kɔ anɔpa, awia ne anwummerɛ. Wei yɛ Yesu Kristo na ɛbuu saa bɛ wei. Saa pɛpɛɛpɛ na mama akɔ so asɛe wa fosu. Ɔde n'asɛm aba abɛda Onyankopɔn Yahweh ɛna asase so. Yɛwɔ judge nso so wɔ ha. Nti na yɛdi hanom akɔneaba no ɛna yɛbɔ mpaeɛ. Sɛ Awurade sɛ yɛmmɔ mpaeɛ daa ɛberɛ a yɛmmerɛ. Ɛna Awurade a wahyɛ nnwuma papa ase no, yɛwɔ gyidie sɛ ɔde rekɔ awie. Papa Awurade nhyira mo. Awurade nhyira mo nyinaa. God bless you. Yɛnsan hwɛ letter no bio. Okay. Krataa wei yɛ krataa a nnipa no bi ba abɔnten ba bɛgye akyinnye ɛkaa sɛ mama Akosua Serwaa Fosu ɔyɛ divorcee kyerɛ sɛ yɛgyaa no awareɛ anaa me brada Lumba wɔgyaa no anaa maame Serwaa agya awareɛ nyɛ nokorɛ biara nim ɛno a mekɔgye wei wɔ German embassy German aban asan si wɔn de wɔn stamp na ɛte mu soɔ ɛte mu so so maame ne ne san wei wɔyɛ signature wei a Councillor no ɛna ɛsan wei sei de maa me nnora. Ɛna ɔse Fra Fosu, ɔka Fra Fosu a Mrs Fosu. Fra Fosu ɔda so ɛne ne ne kunu Mr. Kojo Fosu Daddy Lumba ɛware. Na ɔse owuo nko ara na ɛbɛ separate ɔmo. Sɛ Lumba firi mu no that day no na ɔmo nyae awareɛ ɛna ɛnɛ nso so ɔmo nyae awareɛ saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ nti ɛyɛ adeɛ a ɔmo de ama yɛ sɛ yɛmfa mmra na yɛmfa mɛ support yɛ case na ɔmo frɛ ɔmo baabi a sɛ ɔmo bɛba. Ɛna obi bi a ɔnte aseɛ nso bɛtumi akɔ German embassy akɔ akɔyɛ enquiries. Sɛ lawyer bi nte aseɛ obɛtumi akɔ hɔ na wakɔ akɔyɛ enquiries. Nti Awurade nhyira mo nyinaa. Nti obi ato mfuturo gu mo ani a, mma mo ntie. Momma ɛnokorɛ nyɛ adwuma. Evangelist, personally, as an evangelist, ɛdeɛn na ma woyɛ so attached to this case a w'ani abere ɛdi Maame Akosua asɛm no akyi? Ɛdeɛn na wo hope to gain from this? Me gaini biribiara, me gaini truth. Righteousness, holiness, sanctification. Because Awurade bɔ ɔbaa ne bɛrima, wammɔ ɔbaa ne mmarima, ɛna wammɔ bɛrima ne mmaa. Megyina Awurade anum asɛm so. Deɛ Awurade aka na meyɛ. Ɛna megyina, meyɛ kɔsi sɛ Yesu Kristo bɛba. Megyina ma akunafoɔ, megyina ma mmaa a nkurɔfoɔ kɔ wɔn awareɛ, nkɔsɛ wɔn fie, kɔsɛ wɔn awareɛ. Megyina ama nokorɛ, side chick foɔ sɛ deɛ wɔyɛ no yɛ wrong. Ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ ne Akwasi Aboagye ntam? Mpakyɛw biribiara nkɔ so wɔ me ne Akwasi Aboagye ntam. No, menyɛ sure sɛ biribi akɔ so wɔ me ne ntam. Ɛm sɛ ɛɛ naano wamma Kumasi no bi ɛna ɛɛ ɔkɔmaa wrong ɛɛ interpretation ɛna yɛba abɔnten bɛkyerɛ sɛ na wonni hɔ nti ma ɛmɛtu mfuturo ngu nkurɔfoɔ ani. Biribiara nni me ne ne ntam. We always stand for the truth ɛna we, we always defend the married couples so ate aseɛ ɛnyɛ sɛ sɛ bi yɛbɛ support bɔne anaasɛ biribi yɛn support bɔne sɛ yehu ate ase sɛ yeshua hamashiach te ase ɔsɛ yɛnka nokorɛ kɔsi sɛ ɔbɛba nti nokorɛ na yɛka yɛka wei de ma obi bi a wawareɛ sɛ onya akokoduro na wonya gyidie wɔ awurade mu obi kɔ aba wawareɛ ho a wode fa yɛ mpaebɔ mɛnkɔ aduro so nkɔ consultation baabi biara put all your trust in the Lord sɛdeɛ mama akɔso asɛwa ɛde no to awurade so mama akɔso asɛwa ɔyɛ me maame But sese wɔyɛ m'asɔre ba. So ate aseɛ? Nyankopɔn Yesu wafrɛ me ɛna Awurade ate asɔre. Awurade na ɛte asɔre. Meyɛ evangelist. Wate aseɛ? Meka Awurade asɛm. Me ne no aka Awurade asɛm saa. Da bi anɔpa ɔka yɛn ho prayer line yɛbɔ mpa yɛ. Anwummerɛ yɛbɔ mpa yɛ. Mede Awurade asɛm na ɛne no akasa saa ɛna ɔde obi biara bɔne akyɛ no. Saa na Awurade pɛ sɛ yɛyɛ. Nti Awurade nhyira mo. Evangelist, deɛ woka deɛ na kɛsɛ. Sɛ w'asɔre bɛnti na wo defend no. Oh no, nyɛ m'asɔre bɛnti na me si me defend nnipa bi a yɛbu no kwasea. Concerning the marriage issue sei, saa na Awurade aka. Wɔn de divorce kɔɔ Yesu Kristo anim. Wɔkɔtu Matthew chapter number 19 ɛna ɔka kyerɛ wɔn, wɔn ka kyerɛ sɛ Rabbi, Rabuni, teacher. Mose kaa sɛ sɛ obi yere ɛha no anaasɛ oyi sɛ ɛnya na awareɛ ɛna ɔsɛ daabi nyɛ saa na ɛteɛ mfitiaseɛ nyɛ bɛrima ne ɔbaa ɛna Nyankopɔn bɔ adeɛ bɔ wɔn nti deɛ Awurade aka abɔ mu no ɔsɛ ma nnipa bi antetem nti side chick bi ba. ɛɛ obi awareɛ no ɔkɔ akɔsɛe fie hɔ a ɛni sɛ Ghana ni biara endorse ɛni sɛ obi pɛ bibire biara support. Ɛna sɛ nka yɛ maame akosua wɔ sɛ kɔɔde ma nyame na kɔɔte yɛ Oh, ɔde dabi abɛyɛ. tie bakyɛ mebakyɛ tie mi yie. Wosi ɛsɛ sɛ ɔde ma nyame. Ɔde n'asɛm ma nyame. Eti na ma quote scripture aka kyerɛ sɛ Luke chapter number 19 Yesu Kristo ka ɔbaa kunani bi a ne yɛbu no kwase ɔde n'asɛm ɛkɔ maa judge. Nti Yesu nkaa sɛ obi baa kunu a ne yɛsisi wa mɛmfa nkɔ ɛyɛ ɔtɛmmuafoɔ. Nti ne right no ɛyɛ ne ruwɛ ne right no no. Adomako Nyamekyerɛ ɛna ɔno nso aba abɛduru no abusuafoɔ. Ah, wei ɛna eh, Lumba ɛbɔ ɔnwom sɛ ɔde n'akyi agya no ampa ara nso. Eh, ɔno nso so ɛrehwɛ ma biribiara akɔ kama nti ɔno nso abɛpiem kɔɔto a ɔrehwɛ sɛ eh, biribiara bɛkɔ so yie ɛwɔ kɔɔto a yɛn nyinaa asomdwoeɛ mu ne yɛsrɛ sɛ ɛnnɛ kɔɔto bɛhwɛ na pɛpɛɛpɛ yɔ atumi aba. Adomako Nyamekyɛ ɔbɔɔ nnwom akyɛ paa hmm, Adwo Apenaman Adwo Apenaman wate saa nnwom na ɔno ɛna ɛbɔɔ no nti ɔno nso abɛpiem. Ɛdɔ, ɔdɔ, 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 ɔdɔ. Nkabɔ mu nkunimdie ɛna yɛpɛ. Yɛ manso, yɛbɛfo so akyiri manso deɛ yɛmpɛ bi. Nanso ɔte aseɛ no, ɔkyekyere nipa werɛ, ɔtuu nipa fo, ɔgyee nipa ni. So ɔho no, nti ne wu akyi, adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛyɛ manso? Adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛyɛ wantwiwantwi ne sɛ bi nea ɛmfata ne nea ɛnsɛ? Menim sɛ Onyankopɔn nso nti n'akyi ɛnyɛ basaa. Animuonyam ne nkonimdie ɛne koroyɛ nti ne yɛnam. Menim sɛ aduru mmarafoɔ anaasɛ mmaranimfoɔ anim nso so deɛ ayɛ ahweneɛ abɛte mpanimfoɔ anim ne adeɛ bi bɛyera. Mede mo ase. Yɛhwɛ anim sɛ nkunimdie no bɛba. Ɛnne yɛ a yɛgye ɛba awie. Na yɛte sɛ yɛte sɛ ɔne bi afɔ abusuafo no wɔtwi wɔn anim kakra ɛyɛ nokorɛ saa. Saa na yɛatete no wɔ me dɔfo, nanso ɛyɛ nokorɛ. Ahemfofoɔ nso deɛ, yɛn henefoɔ deɛ, deɛ wɔbɛka na ɛyɛ. Enti wɔn nim deɛ amammerɛ ne ayi ne deɛ, ɛno ano de ato ne fan. Aha, yɛsɛ yɛsɛ ɛɛ yɛsɛ papa si de krataa bi apue sɛ German ɛɛ chancellor no de ɛfɛn sɛ ɛɛ krataa bi abakyɛ sɛ maame akɔyɛ sɛ wa wusu ne lumba ɛwale a wale no mu nsɛm mu mahu saa kra mate saa asɛm. Me dɔfo yɛate ne nyinaa ɛno kura na ama yɛn ani agye nokorɛ pa no ti na ama yɛn ani agye ama na aboro soɔ no ɛɛ ma na aba no deɛ yɛsi kɔtafere ho yɛn akasɛ kɔgye bɔ so. Saa o. Yɛka sɛ kɔtafere yɛn akasɛ kɔgye bɔ so. Saa. Ɛna wakɔgye abɔ soɔ. Wakɔgye abɔ soɔ. Wagye abɔ soɔ. Wagye abɔ soɔ. Nti ɔyɛ dɛ nko diga. Ɛɛ obi obi deɛ ɔde n'adeɛ ɔde bankum na ɛde na ɔtafere ɛde na ɔtafere ho. Ɛɛ lumba bɔ yɛ wante anaa. Ɔtafere deɛ ho. Ɔtafere deɛ ho. Tokuro wo. Ee ehyɛ tokuro mu. Ɛna wagye abɔ soɔ. Na ɛɛ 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 ɛsɛ yɛde te sɛ ɛɛ ɛwɔ sɛ. Maame Akosua sɛ waa ɛne Odo Broni ɛyɛ kura ne bom. Ɛyi mi dɔfo dɛbi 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 amammerɛ kwan so deɛ mfata nsɛ. Wɔn sɛ wɔn sɛ wɔn yɛ wɔn nyɛ bom nka ɛbɛ boa wɔn nyɛ. Dɛbi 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 gye sɛ wɔbɛ wɔbɛ ɔbɛ sɛ wɔyɛ ne mma ne papa nti ɔbɛ bɛhwɛ funu n'anim kɛkɛ ne ɔkɔ. Tiawa yɛn pɛ ne nto mpɛ ne nnoa. Na wɔn kasa mmaa nan ne nyinaa obiara nyɛ kura ne bi nso. Obiara nyɛ ɔbɛyɛ. Wɔn kura deɛ akosi sɛ wadeɛ ɛne ɛma wɔn nyɛ no hwee akosi sɛ wɔn nyame taa n'akyi nkwa mu o wɔwuo mu o yesu yɛ taa n'akyi yɛn nananom nsɛmafo nso de wɔn ho dɔm taa n'akyi ɛne yɛn nyankopɔn ɔtaa n'akyi ti bibia na ɔbɛyɛ akosi kosi sɛ wa na ɛyɛ kuna ɔyɛ na anɔpa yɛ na awia yɛ na anwummerɛ. Ɛsɛ anyame adom wɔn yɛ na wɔtwɛrɛ kaa ma. Yɛate sɛ wɔn nya wɔn wɔ sika no 5 billion ɛda hɔ nom. But deɛ yɛate ne sɛ abusuafoɔ sɛ wɔn saa akɔbɔ bosia saa bɛka no ho wɔn na wɔn yɛ adwene saa deɛ. Ee abusua ɔfa ɔboa. Ɛdeɛ nyɛ adwene. Wɔn sɛ wɔn wɔn bosia ka ho na wɔn saa de bɛ yɛ yie no. Ɛdeɛ tie wɔn bɔ bosia ka ho ɛbɛn kwan fa soɔ nso da hɔ. Ee abusua oo yɛ wɔfa wɔboa. Ɔboa o. Ɛna na baako. Ɔboa o. Oo yɛ nana me Ghana mu ne de sɛ. Wɔn nkyerɛ me. Wɔn nkyerɛ me. Mpaninsɛm TV.